Obaso ano a share link no. Na ye din komo. Baby a wo bia obaso a share link no ni komo. Share link no. Baby a wo bia share link no. Share link no ni komo. Baby a wo bia share link no mami. Obaso ano a share link no so OPATAFUOR live. Kindly share the link for me. Share link no. Baby, I will be you're highly welcome. Today too, it's a wonderful evening. Yes, sir, Reverend Tony. Big ups to you this very evening. Obed, salute. Wherever you are, kindly share the link for me and drop a note at the comment section so that I can commend you for that and where exactly you watch me live from. Gudapia Sante. Yes, sir. Salute you, Gudapia. Salute. Share the link for me. Yenin Komo. It's our day-to-day upkeep. You've got to be connected to me so that we can advise ourselves, inspire ourselves. We can deliberate on issues. Kindly share it for me when you're online. Do me a favor. Share the link for me. Recommend this channel to a lot of people. Share to any group that you find yourself, especially the groups that are dedicated for OPATAFUOR and then Zenith of Heaven's ministry. These groups, kindly share the link into it. Salute. Yes, the great Whitehead. I am the principal exponent to all the spiritual world, the head among all the supreme councils of heaven and above, whether you like it or not. So share the link for me. I'm Ajiman. Today you are not late here. I watch you live from Massachusetts. Yes, sir, Kwesi. Hey, salute to Justice Osafo. I believe somewhere. I'm sure we'll be out here, Mr. Justice Osafo. So kindly share the link for me. Advocate the channel to a lot of people. Tell them to come watch. Maybe Akusia say, "Wow, online." On your secret data. Mama Dinah UK, salute. The church will be a didn't come on. The will be a will be a Isaac. Roland, salute. Roland, today too, thank you very much. I really appreciate it. Let me show Mr. Roland and then that was be brave. And kindly share the link for me and tell people to come watch. It's a wonderful evening. And you may in Swaton walk a crowd room, but all the same there, Minumi she say I am any aji. Now yet near the dear home come or swat as here. Abdia was so tears ye. Onipapia was so near Trimupobi. Set Mupona. Me person me two tribu numrewe no. Eye saa Trimupona. Eye Joseph inya ye ni bi. Eduru mre I was so tears say. And to get to a time where life will become very tough. Extreme difficult. Uche weni edi show bi anymore. Ya ento bi anim.
at a point be in your life, people you think will stand in for you, they will betray you. People you think will support you massively, these very people will support you to a point, but at a point in your life, they will betray you. Especially you people that have a vision. Omu a wose omu gina wachi wa abrabo no beduru mire bi no omu ayi ama. Ade also the two trim, fa two trim sa. Now we yesu afa two trim say, oye nkunimdifo dada. What di nkunim? Die nti a mese oye nkunimdifo. Osi Jeremia oye mojato ada wo na yemu no na me awurade minimu dada. Enti wo abra oye mojato ada wo na yemu no. Awurade tirimu po ene na nisuade hunu no. Onimu dada. Na awurade wo adwenemu po bi ene tirimu po bi e de ma. Na nam se sa tirimu po no eye enisuade hunu kesiye nti no. Satan be attack your left, right, center. Satan be attack your left, right, center. Bedroom maybe no. Se wa ye mba be sori etia. Se bedroom maybe ne bia ukuna sori etia. Bedroom maybe na oyere asori etia. Unexpected attacks from all corners. Abe bawso. But sani ama we mu nyina fa hye otim se wadi nkunim. Ebi na Joseph ko mu no. Eni swade hu na ewo Joseph so. Eni trimu pa na ewo ni trimu ntino. Ni nua mo bo po se ye beton. Ni apam na firi ni papa mmam. Na oda omo papa edon. Na omo firi se Jacob wo ha. Omo trimu pa omo wo no. Entimi mbam no. Ye ton a ebe free ho. These were some of the beliefs of the brothers of Joseph. They thought that this guy had a vision from the day that Joseph had a vision. And in the realms of the dream state, there were a little star and 11 big stars. They were bound to the one young star among the 11. This is where they conceived and had an insight to understood that no matter what happens, they will bow to their younger brother Joseph. Obi wo ha brabo a wo bon. Obi aso ho daye bi. Unia bi aso ho daye bi. Hwe ma men kan kro nchiro. Ye nyini beto ye. Ye se obi anchi na kokko be de kwa wo. Obi nsori dakoro enkase bo hega metan dawo. Obi ani obesori dakoro so otan da. And in the very moment you start experience an excessive hatred, remember that they have seen something in you. They have been able to see your star. Et Abraham ba ministry mu no. Obi ntimi nsori dakoro enka se me mpe opatafo asem. Obi wo ha o ka opatafo asem e di kire obi a otimi bo ape. Eya na ha mumu bi wo hokura mutimi complain kire me. But ade wo se wo ti ase ni. Obi ni hono mo betimi asori dakoro na ose oni tirimu po ana oni any agenda on the town just like that. Se kobase opatafuo metawo eye Hagar, I hate you for a reason. And the kobase Hagar so tani opatafuo on peba asemo Hagar tani for a reason. Now for whatever reason that it may be, I warranty people to cast hatred on you biano. For sure to me say we nkunimudifo. If we say senka we asisa boni wo wi ase a
enka obia ntan da obia entan da but enam se wo tirimupo bi wo adwene bi wo bibi bi a opese wo yenti no den a yebetan Joseph nuamu hu nani suade hu Joseph omo ani nua ne hu nani suade hu anuafo 11 ene omo ka bom ne duru mre bi aya na wadwene ye o se enka bontin suni na enka beba betan batoboa eye wo mu eben wo na betan be duru mre bi na wo nua bi ana wadamfo bi ana onipa bi a woni wo adwuma woni ne timantam we develop a subtle hatred for you. You will never understand it. Sometimes we worry ourselves when we encounter some of these issues. Ebi wo ha say ye hia sa niam we bi say ya e wo abrabom wo so adamfo bi all of a sudden wo apatu no ye aka on kasa ho wo chia no kro on fiu wo de ani bi na hwehwe e wo adwuma efie ho etimi ewu nuam a e ya atena sedi na busa ho say edie paa no hu afa me ho edie na wate afa me ho ntia ma otane ni nyina anya bi wo ha ya na nye say wafo nipa no ebi wo ha de wo wani so no onipa bi ehu nso no ma enu ntia ba fa hye utirim say wadi nkunim obi edi ho betimi aka wato fom da me me di hye mitirim da mitirim ba pem ne obi eni ho abe obetimi aka mato oda enti de wo obeti afa me ho bia mfa me ho de obetena ofie de obetena o mantam obetena waso dem aka fa me OPATAFUOR bia mfa me ho eye wawasem but emma wo nipa no enye wadwene se wo ka mama bamu bu ana wo ka no wabrem ase da enye ye ena wo de wo ka no emma onyankopon enhira me ni tirimu pona wo ma me no awurade nyi mfiri me so da awurade begusu aya me kese because Psalm 89 verse 20 was makoa David there me hu makoa David na me de me mu kronkron mabu no so I have seen my servant David and I have anointed him with an extraordinary anointing. Enti di obi kan fa ho enti mi ma on to form da. O sori anopa sori gina fa onsa si ubo. Fa onsa se o sori anopa bia fa si ubo fa hye utirim. O sori anopa na do na si form a kan wo utirim mani pie wa no. O se me bodin se me OPATAFUOR di onipa kan fa mo no entimi fa nto da bodin che ho udin na de wo no bo hye ho na kase fa se utimi se onipa bi ntimi fa nto da ebra she ministry ase no ihia nipa bebre wo mu a ye se ya daji ye wo obi wo ha wo be se wa daji e wo no ho o yare na uti ugina ntenten o mu anu afro sister me hu kire me na man bibi kakra bra me hu kire mu man bibi kakra sa ni pa we ya no e be duru mire bi no na wasa sori etia adentia fa shawtilim obi entimi fa onto form yare bi o mesuma semra oso bia be ko omo so duru mire bi ni pati mesa ya na mu na tie eduru mre bi oni pati magi ensam sika so ode koye bibi de atia ye enti kado mehu ni sa ade bechi yeso OPATAFUOR na stroke ache no ebi o hokra watiti nsam bi afa ne hokra o ye short baduni oboa barade wo so oti ase ne se de ehwi papa no de ehwi mame no e ya de wo ni ntuma ka hunu se weapon bie ni ho betime fira bonten abebo da so obi sori tia wo a na che se e obi oben ene wa ma obi kwan ama wo ye wo sa eno ntimpanyini se so obi fira bonten e betwa abo akotoko akimi ma e ma ne kana na fie ni panim hu bi efiri se abo akotoko no ni ho nyina ye nkase emete ewo no ho ente ye de na watimi di ababo na amana kam nanso ni yam se emete ni bi ni ho enti so obi bafie no obedane abo akotoko
no ohwe yam mama ne kana eyoni ofie nipa na leak information say saa boa we ni hu nyina ye nkasa agi se ne yam ko na obo ebeka no. When the Pharisees and the Sadducees were looking for a loophole to penetrate and tap to get access to Jesus, they used somebody who was very close to him, and that was Judas. When they were looking for means and strategy, when they were devising up strategy to arrest Jesus, they were able to tap into Christ, the life of Christ, through somebody who was very close to him. And sometimes, only petty tenacity. No, I am not going to say or sell. But I'm telling you, say, I dear be only per the acabia, the bonny tiliso. I dear be only per the acafa who be an yes, by authority, a bonny tiliso. Say, will free say, or kokam or jumabo, or kokam and yamin filusodia. I'm telling you, when ye obey to me, say, won't you radi? Obey who be to me, I say, what you radi. Me. You can never untimi nyam hwe de wati bia ye wawasem edawtiri ye wawasem me emfa me ho. I'm not that type one. Me kwa me hwe machi o me bobra komani me mobra nkomachi ena me nanti nkomachi me nanti komani obi ananti konani enu nti obi firi me nkyɛn a na adwene woni tirim sɛ ɔkwa bobo beto me sɛ de me tie na obeba me movie a step ahead, and that is how I was programmed. For sure today, Isaiah 54, verse 70, was no weapon. Ubi the tetremasi ugu edimase e kadien emamuda. Ya fani nyinamu, ya fani nyinamu. E di passe ye, e di mbo. Onwa ye bre ye ho, ye time ye empowers, ye di ye sika. E duru mrepeno, these same people, because of their selfishness and stupidity of a highest level and greediness. Jina baby say, first show to him. Ubian to me, Mrewa said that. First show, what is idea way boat to him? Mesuba Kuna could do yet. First show to him, Soriano Passon, me, boat, me, Soriano Pediams, and me, OPATAFUOR. Nipa being obeying ya brema said that. Abraham Jino Yaminase, me too Yanko Ponunase. Minko duro bia ho minko konfu bia ho minko malam bia ho minko duyefuo bia ho minko nkabre chichie ni wiedie bia ho ameda so ti onyankopon nyina so ne de onyame betere ma hwem epoboni bia onipa bebo afa ho no eri nye yeda dime bia mtimi ka kire nkrofo bi se oh how jaina OPATAFUOR asem na wasiesie de beto anke yato kiebe tank yato the way I was see massive and kiebe tank yato obi timi tu car no akọ baabi wase petrol no akọ service susuro iduru mre bi kura yesi menu moja iduru mre bi yesi OPATAFUOR your cortec grandmaster aferi iduru pempenso a yesi mi kun nkwala me de nkwala na ya sorry a whole attack. But onim adia me de urade ase ne se abiri bi onipa techere ma be sorry mi subia na urade di mi jampo ko stage 2 ebi o ha de me yempo amintimi nye no onipa sha ase se wo krepo me o se mi din akeka nsem ala ase mi bia no onya me peta me ene wo mo sorry wo kumase abonten me nkwala di be di me na ase kasa bebrebe sorry ye be brenase wo ye hwan munyina asredi unim de ntia mi obi a minimum tirim se asase we so eni kwan se me de bone ye obi eni kwan se me di obi ho adwen bone obi asem mfa me ho wahwe ase mfa me ho nkunim die mfa me ho baby e de matena no eni de de asem nsa no eni na wasa me dwene enti ma obi nsemu na oka eni obi akayo a woni ware no eme no how na de bia sori a wo dwene ho ena mane nya wo yase wa unia na sori atia e mane nya wo yase wadanfo pa na nka wo ne bokosu ya tafre ena sori atia
Emane nya o yase wow ba. Emane nya o yase o yere. Emane nya o se o girlfriend o fiancé bi. Eye dan ya san krofo no. Oh. O se o Matthew 10:10 o se onipa fiefo be ye na tamfo. Onipa de fiefo ankasa obontinsuni onipa fiefo. Eye Joseph ono ani nua na tamo no kotoro. Joseph ono ani nua. Rume bi a won ti ase se o maame ma ne de monko amuyam nipa towns a ase fie hofo mpanyimfo efie hofo atu omani asim so abra o maame ye mojato ana efie hotu mi ni humo ye wo sister panyin ne fie hofo hu ye wo to ho se kim efie hofo hu enti omo ye senke e bebra wase wo kura nka na wase ye bom down na wase ye di stroke cancer and a cell but omo ya enkosi aga eduru mire bi omo soma akraman ma ne betata wo dayem eduru mire bi omo soma atumi bi ma ne dane wo betata wo dayem eduru mire bi na onipa bi adwa gusu wo dayem eduru mire bi na bodam ni bi adwa gusu omaye we nyina ankosi aga still oda so koba enunti ena omo de aba physical omo tawo no enunti edurumre a Yesu ka kire on wase kwa sunhwiem kofia sunhwiem de durumre bi no onipa bi se wota onipa bi se wo pe wasem onipa bi se wo ne wo yaka onipa bi se wo yan who are thou you leave them to their own fate and focus on your life. Wow fearful be solidia bedrum le bina umra mi yamu ma omu solitia sa bedrum le bina so umra mi yamu fo no omu ne wo ko ni nyina ne se oma ye bibi in the realms of the spirit but anye ye enu no omu de etan no abahunamani na so ade a e fe se edrum le bina I was rejected by my own family. After the rejection, God took me into a hiding and God began to groom me. God began to, prune some sort of unwanted branches that I've bared. Onyame shase say, o twitwa e man bi e wo me hu atoabu. Na bra urade siesie mi wie ye ode mi pie ya no. Na ma ye den, ma ye nam se jata. Ewi ase obi bo wa pampam sei no. Ya na ye o ya, na nso mane haw. Ukomu no o hye ne den. If you say utino esi ukoso, it will be bo apampamu a ya na ebisi ukoso. Ade bi obi na mane how to tone. Obi antimi nkunda, nobody can kill you. If I do nobody can kill you. Nobody. Obi antimi nkunda. You see, sometimes you don't know what you carry. Sometimes you don't know what you carry. If you can, if Satan bet me a capture, tieni se Satan bet me a capture, de biano opposite threat o no huna. But se o tu huna ni huna e show mu ni firu mu. I'm telling you, obi antimi huna obi antimi nya ohwe. Eduru mene be se om ka kyerem se o mekumi. Eduru mene be om ka kyerem OPATAFUOR se e bekunu. Ye be bo OPATAFUOR dam ye be yi se nyam na mete won. Eya huna omutimi nya ohwe tumi bie no wo fie wo betimi ayo bibi onyame ho bambo wo so onyame tumi wo so enti na be so sori anopa bia se beye na wo mfiri no wo so OPATAFUOR se fa wo sese wo bo se me wo ya se me OPATAFUOR ade bie no a emfiri urade betimi agira ma bra bom da epo bia Satan wa ba fa mu bia tie ne sane efi se rinya adwuma da se meti onyankopon nyina se ka kwanhia bi a yasesa fa ho emma da eduru mire bi ye to accident etena ka mu ananka ka no kora nkɔ share tikrota asena piawu esu yakwa basa me morempo antimi antu da adentia. We are talking about power, not powder. Yakasafa power so enye anokasa eni anumja yakasafa power so. The more now almost say OPATAFUOR na me progress. If you say you almost say me din no nyame agya me ho de a ene oboa onyankopon nyame ho
afempo na me onyankopon ayonkofa ne mu aye tight afei na urade hyira me afei na urade apagya me nti wo nsam keka na wonam se opatafuo ku nipa wode nkwala na ye rituals ene wo yesei no enkosiaga oboa enka besiaga nka wo hye ase no sometimes eya na onipa bi enim baabi a wo firi a wo ba a waba beduru sam pempensuo we ono aye ne ho se osi akwantumi ono aye ne ho se wo betena kwam no abesew ya na nipa bi nim baabi a wo firi ba wo onipa bi nim how bi a wo kro mu a enka obi na kro no so nka wawu onipa bi nim ensuohie bi a ahwie gu so da wo abrabom a still watimi a survive a wo gina ho no onipa bi nim baabi a wo ye onipa bi nim baabi a wonam a wono ti wono de ne boni nketenkete no duru me bi atete ne de beba ye di Joseph kotu afiase omo ye se ye sie Joseph achi ye kata Joseph achi se ne be ya anka obi ante ne nkada omo ye ya ama Joseph ne papa Jacob kura refri ni wabrabom efri se omo ton Jacob man ko Potiphar fie e ma Potiphar so ton e di ma Misrim fo no omo ko declare the children of papa Jacob say oba Joseph de wawu ebe duru mene bi ne bo wawu to bad dreams so bitimi frɛ opatafuo nya vision no wawu mse embamuda metena sene ma di me nkwa me bi o ha obitimi frɛ obu ha okura satanic tongue okura tetere ma bone obe predicti owo di ato abrabo so na abam obe predicti oba be predicti enti wo ha bo hu se obi afrɛ o se me so dae ne wawu no found se subo obi ka bi kyerɛ o se I rebuke it emamuda obetena se no wadi wo nkwa ne wa men nipa bia no obetimi akum onipa bia no obetimi asɛw eduru mre bi no omo kata Joseph achi ene omo kɔbɔ omo papa amane se agya ye course na so no jata bi atie nua Joseph awe ye ya ntimi anye no waku no enti Jacob tia sie ni nyina no na adwene ye ne se ne ba a ye frɛ Joseph no wawu eduru mre bi a obi di wakosi baabi na wasɛw din wa keka de nim de ato so wasɛw krama wa hwia wonam saada onyanko nyanyame ne beba mu a wohia nipa na ya sɛw wa kyerɛ na ahwia nko de se kan kora betwitwa eduru mre bi a ya sɛw eduru mre bi opatafuo ya sɛ me saa ense wo mo kato me so bara wonim eduru mre bi na emu odin eduru mre bi na emu ebre mu odin saba me eya me mama ba mu o because minim se okun ho ya de din kunimdi anim se ohuru se mu aye den na nipa nyina sori atiawa ka hunu se awrade ebie chapter foforo de ama efri se opese okọ classes adi so ye exams opese okọ form 1 adi so ye exams ufri classes na okọ form 1 be exams ufri form 1 na okọ form 2 be exams ufri form 2 okọ form 3 obey exams into every chapter every phase of your life will be ano remember said there is an exams there. Every phase of your life will be ano there is an exams there. No matter whom you are, you will write it. And he said, Technema nyina sori tiawa. Anu nyina sori tiawa. Any power done sori tiawa. Obi ko kan of din bonia. Who said all these things. Aye sohwe aye exams a wo tro. Wo tro dia kwotena wo escalate. Wo tro dia ko wa ufie. Omani be ba ho so no abo dan so. Dwomfo honum omo anu omo ye adwuma no omani be ba ho so no asifie na wie omani be ba ho so no abo dan so omo de se de omuni mu aye oma no ene nsam keka enkasa bebre fa wo de ne actions me opatafuo be pe actions enye kasa nye too much enkasa actions enti omo sell no e kina no wa kira omo se wo da omo ase
Omo nsɛm a ɔmo keka fa ho no aboa wa masise wo da Range Rover mu. Omo nsɛm a ɔmo keka fa ho wɔ fie hɔ no even abranteɛ bi na ɔkɔ han fie bi ɔkɔ han fie no efie wura no na danfo paa ɔne ne kɔ fie hɔ no ɛne fie wura no kɔyɛ baako pɛ na ɔmo di abranteɛ na nie duru mmerɛ bi sɛbe ne dai ka so yɛ na onya sika ntua na fie wura no yi ne nneɛma to wu yɛ ogyina hɔ no saa de arɛhoɔ saa de ohu ya ne sɛ car papa abesi wɔ Range Rover abesi wɔ abranteɛ adɛn ɔbɔ na kosɛm nyinaa de kyerɛ nipa no ɔsɛ me wɔ fie si wɔ obi antim bɛsene kɔtenam me kora me tia burokyire abranteɛ na ni ban ho so no na yɛahyɛ na neyɛya ama fie wura no fii sɛ wɔyi ne nneɛma to agu na wakɔda nsuom na wakɔtena wiem ɛnso na onyame bie kwan bi di ama no nti ahokyerɛ amaniɛ bi a bɛba wo so no onyame de bɛbie kwan bi di ama no edin bɔne edin sɛyɛ ne ɔtan ne deɛ ɛyɛ bebrebe kwa sɛ wobaeɛ na nkasabe onipa no yɛbae na woyɛ ɔbɔdamfo anka obi aka wɔ asɛm o but biribi pa ɛwɔ w'ani so na wopɛ sɛ wobɔ ɔbra no ɛno nti na onipa bi aka wɔ asɛm no nti w'ani bɛba ho so no na wasi wo fie na wie w'ani bɛba ho so no na wasi wo fie na wie w'ani bɛba ho so na wabɔ wo dan no so w'ani bɛba ho so no na watɔ plot ni bi ɛnso na ɔmo gu so ha na ɔmo gu so bɔ odin bɔne wɔyɛ kohwini wɔyɛ sansani wɔyɛ sei ɔnyɛ papa ne nyinaa no wɔyɛ din o woти bia no wasere woni sometimes mitimi ti nia me ho nipa sɛdeɛ wasi akɔ sɛe me ɛne nsɛm a wakɔka no miti bia na mede ayɛ sereɛ woni me ntia mede hyɛ me ho nkuran na maka kyerɛ me kra sɛ mmerɛ bi ba we shall separate the men from the boys adentia beduru mmerɛ bi nsɛm mama ni bere na me bɔ bra baabi a abrabɔ de mbɛkɔ akɔduru no wontimi mpo mmɛɛ me na nkampo apɛ sɛ wabɛka me ho asɛm beduru mmerɛ bi ɛneɛyɛ a me fiefoɔ hyɛɛ me deɛ me maame nua mo yɛɛ me no ɛnna boa me maame kɔ abɔnten o yɛ pamo me maame kɔta abɔnten menya scholarship ni nyina ɔmo gye firi me nsɛm but ɛneɛyɛ a me maame nua mo hyɛɛ me abra me maame wuyɛ no ɛno na boa me ɛma ɔpatafoɔ mayɛ deɛ mayɛ ɛnna boa me kɔda abɔnten ɛnna boa me nsuo tɔ boro me onipa di matam ye twantoro de to me so ɛnna boa me ɛboa me na emu ɔya eduru mire bi ma konsu paada o ɛma ne hye otirim sa obi firi sɛ ye mreda bia ye wie SS ana university ani abetena osi ye di sofo ye street guy eduru mire bi ne ye pamu me firi fie I'm a very young, could be a more class 4. You pamu me free fear dentia because masa udi wua wabusi yasa. Udi sikasu awasem and kobe bia. I originated from a poor background. The drum rebino that thing called a busiane oniadomun enkitamudiene it was not there. But me kashe radienu mo nyam say. Abla ye pamu me mama koda bontin was street so. Eduru mire bi na me dida dambotom but me dawa me wade ye madom me fa de yaw me fa anytime eduru pempesuo bi na yaw na me namu ene me redie say na afa ene de ne komu wa abrabo mu no ena aboa me am opatafoɔ bi gina ko ene ye ya abontensofo ne me fiefo hyɛ me no ɛna boa me amoma beduru sei nti na memfo obusuani bi aho memfa maame nua bi ho memfa me nua bi ho abrabɔ no de minim no sɛ wobɛɛ me a menhyira me wɔ na me de ama wo woamɛɛ me wogyina baabi ka wasɛm a yɛwa wasɛm dɛm ka wote aseɛ nti bɛduru mmerɛ bi no na tɛkyerɛ ma ahodoɔ nyinaa sɔre wo so forget it yɛpamo wɔ abɔnten nessa mfumsuo ni mfiri wo de a emane hawo eduru mmerɛ bi a ho onsuruma bi ayi ne ho adi ɔde hufuo bi esu seya esosra magician bi ntafo ayifuo bi ahunu wo sunsumu bato mu ye enu nti on be sori etiawo
ombe sori atia but esa Bible say obonyini tonwom wa wonwo ye urade aye ebeturu mre bi na yesum obi obeka kire o say me opatafuo mi nsu da no omoboa eduru mre bi me se me ko da school dem na school dem me ko da am robbers akoye operation na operations no mkoye so omo beche sika no e wo school dem ho young guy am gina class 3 me ko class 4 ya pam me afirifie na me de ene ya ni sum me ndem ba bi ameda me papa susu ni kumase ha ba bia na me papa wo ba bi na ba bia wo na emutwe me ntimi nante nko ade so asa ya pam wo be 6:30 to 7 ehefa na woko na me di ya oni sum me ko pe suku ni mu dae say am robbers akoye operations o mu be che o mu sika o be wura dem ho ba akudi nkan be wura ho be boss spy check so obi ana ho musumi da eye table na sisi ya adu o check ye no wahume and o boss le my friend squad no mu ba inside no akwan ka kire so obi ani ha na ye ncheska no mu bie ska ni mu gu ho am robbers na me she table na sidin na eye ntontom bi wo de hwe o be si me funu ho na me de pow crofon say hey obi wa o mu yi bi di mi pie ye na mo hwe me ma brabo ene me yobia be ti wo na am robber ba kwa ka kire ba ko say we dey new recruit ba ko si we dey osa we want to be new operation say we nkura de beti my operations no na God being so good. You know what happened? Sada ni nyina na bididi ya nyumra ni nyina na bididi eho ena am robber ba ko ka kire say hey father ofri na me ka me story nyina kire no say hey e mahadi ehu obusa nse madidi me se da bi no chem sika sa me mfa nko didi mame mahabiem ena me sorry ya na me koye me kon efie be mu na me kwa ko wura efie be mu mini efie bi a me ko wura enti me koye na me sa ko pe eda moto fufuro bi mu ana uncompleted building am sa ko de mu busiani bi a me hwehwe me ma me dua bi a me hwehwe me obi ani ba bi a me ko school obi ani ba bi a me kira nyini ye bibusiani bi ani minchi. I went through life and grew up to this stage. Adia me de uradia say and can robbers woku me. But I realized say uradi bi ni me nam to me be there's power bi ni me nam because what I've been through and it is so enough to the extent say and kebeti me take me life. Nanso uradi anwa yankumi o. Me fearful upon a boy and I boom till so. Me fearful upon our boy and I boom till so and my pampa so. And then my big on brand or brabo. And until the fearful about in China, no Mrs. Mutrase. I didn't hear. Wouldn't me Beja was say answering if it's a chassian, wouldn't man in here. One word about put me dia brain. Me and my minia, a munia brain any more cares. But I said to myself, oh boy. Oboa enye yeda curse bia ni ho a obetimi curse me am ebeye ye if you say mishano na I knew whom exactly that I am minim de emeye enti memfo obi aho menko obosum ho da menko aduro bi aso da konfuo bia ni ho so ama me moto konfuo bia ni ho so ama bibi menko obi aho da but I'm telling you sir e po bia ni ho mbebo afa ho ebeye you. And no me wo fafo soliti ame and nekra to date me wo fafo soliti ame but adia me danya me asem say no matter what they do omunsam omo say omo say me no I am richer, powerful, more educated than them. They have this perception, this mentality say let's bring him down. I'm bringing it down. Who the hell are you to bring me down? Abre urade ne me kwa pamono. Eburade ne me kwa pam. Abre urade ni Joseph e kwa pamono. No onipa bi wo ho. Abre urade eyi ni huandi e di kire Joseph e wo dayem e ka kire Joseph say Joseph wey wonua no musa ma akoma akudu ba akoma mo makoto asore wo no onipa bi wo ho ana. Na se onipa bi ni ho de aka hunu se ene
ne di onipa ebe ye bia no kukuru no onipa ebe kukuru onipa be ye te se ensuohyi a ehuru na nsu awiye no obedwo sɛ me ka no te ase a onipa bi a watu no ho asi wɔ sɛ ɔsɛe wo no fa hyɛ wo tirim sɛ saa onipa no wayɛ te sɛ nsuohyi saa na me hyɛ me tirim o baabi a mɛkɔ bi onipa bi bɛsɔre atia me me nua bi ɔbɛsɔre atia me me spiritual son bi ɔsɔre tia me ana obi ɔsɔre tia me an external source bi a no me hyɛ me tirim na me ka kyerɛ me ho sɛ oboa wasɔre sɛ nsuohyeɛ na nso wobɛdwo wɔ abrabɔ mu ɛbɛduru mmerɛ no wobɛdwo wonyɛ nsuohyeɛ da nkosi awieɛ tɛduru mmerɛ bi a obia ntimi mmerɛ wase me obia ni hɔ enti saa tam a mepie foforɔ asɔfoɔ a ɔmoyɛ dede Ghana ha Kumasi abrochire yɛbɛbrɛ ɔpatafoɔ ase yɛbɛbrɛ ɔpatafoɔ ase yɛbɛbrɛ ɔpatafoɔ ase yɛnsɛ ɔpatafoɔ yɛbɛbrɛ ne down ɛna ɔmo nyina ɔmo srɛ no ɔmo adi wonim deɛ nti a menyɛ that type o I don't accept defeat easily ɛnyɛ easy sɛ wobɛtumi abrɛ me down ɛfiri sɛ mansɔre da koro ɛna mbɛyɛ ɔsɔfoɔ awurade de me fa nteteyɛ mu awurade kyerɛ madeɛ awurade nya abotire punu me enti mayɛ sɛ dutan a megyina hɔ no ida sɛ ɔba bɛtena mase na mato so awia anaasɛ wobɛba bɛsi m so no arreste basa wo sɛ wobɛbu mato agu abrabɔ mu deɛ ɛnyɛ easy sɛ wobɛtumi abrɛ mase saa ɛfiri sɛ menyɛ bɛtɛɛ saa na fa hyɛ wo timi mu obia ntimi mmerɛ wase obia ntimi mmerɛ wase yɛtɔn ma wokɔdi amanama mu onipa wɔ tirimu po bi sɛ ɔbɛsɛe wo krampa gyaa no ma no nkeka deɛ ɔbɛkeka ɛde ansɛm na yɛnka mfa Joseph ho Joseph mu nua kɔka kyerɛ ɔmo sɛ yɛ nua no wawu hwɛ ntoro ɔmo twa to Joseph so ɔmo ka kyerɛ Joseph papa ɛyɛ Jacob sɛ papa ɛnɛ yɛ kɔɔyɛ no aboa bi akye yɛ nua no awe aboa bi wicked people. The brothers of Joseph were very wicked people. They went out there and told Jacob that aboa bi akye wo mu nua Joseph awe enti ma Jacob kra on fa ntu ne tirim sɛ ne ba Joseph bɛsa ba abusua no mu biem ɛnso no onipa akɔka afa kuntu ase na hwɛ ahyase no ɔmo daadaa Joseph sɛ ɔmra mehwɛ adeɛ bi na ɔmo wɔ no to amenam arehu na amena no that was a pit, but what I know is say the pit means prime minister in training, because he grew to become a prime minister in Egypt. So he was in training at that moment. A pit in the life of Joseph means prime minister in training. And me say onipa wo me to amena mu a, I know that that pit will serve as a preacher in training. I am a preacher. It is all me to pit mu. I assume that I am a preacher in training. So it is not easy for God to let me go just like that. Because in the realms of the spirit, when God was establishing his covenant with me, you were not there, neither were you there. Eyemenko na urade ne me course apam. Enti abra urade ebo wie yem. Urade hyase se o siesie no. Sister, bra, eye wonko na urade ne okọ apam o. Wonko na papa no oyi ne ho adi kire wo. Ne oka kire wo so obeya wo kese. Obema wo yafuru mu ma aye kese. Obehyira no atere wo ahyem. Enti ekoduru pempensiwo bi na se Ewurade bɔhyɛ ne ɛmaa mu a ɛmane hawo na ɛbɛbam ade a mempɛ sɛ wɔde bɛhyɛ otirim ne sɛ wɔdi nkukuo ade a mempɛ sɛ wɔde bɛhyɛ otirim sɛ onipa bi bɛtumi abrɛ wase obi antimi mmerɛ wase o nti sɛ wo sɛ mabɛtena ha hyɛ mu a ɛyɛ a na nkyerɛ sɛ
me 50 yard ma be sofo manko any training bia manko understudy from anybody. I have really been through a lot, but I thank God say I am still alive. If we say manjin kugu adum ede no ba be ede na abeka de na wo beka yen kan me am time say at the end of the day so you contract say who ko say obi a make sure say after tarnishing the reputation of that person it will bring food onto your table, or else don't go and destroy somebody's image and at the end of the day you go and beg for food. That is an error. So the energy that you waste to go and sabotage somebody else, use that same energy and look for money. And when you become rich, you have attained the highest level of freedom in the society and nobody can bring you down. Yangu shira wa na amya aduma chene ibeshia obi antimi mra wase ede yes oh yes dia na waye obi antimi mra wase me obi antimi mra wase asofo bi na mo na ye be OPATAFUOR we will bring Nigerian asofo bi OPATAFUOR we will do this we say oh yale. Do you know where exactly that I'm coming from? Obi ami mi fie for krenti mi swak kete na mi fie for try me and kromanti me me fie for no munim menti no mechi yesu say onipa fie for be the tamfo me fie for no munim me kromanti me o manti bi ambremase metwia for mu nyina so abaye odehie abaye obrempon na wo bontin suni a mebe hia wo kwa mu no na say obetimi abre OPATAFUOR ase o da na tiwani yangu bonjia ivadu bu ahen ani sha Jack Success, God bless you too. I mean, Shira Munina, Ebeshia, wow, online is to be a judge. No, Usu, God bless you. Only fear for better town for. Now, me fear for us for the Etiame. Me fear for the solitiam in Bono. O man to me, I'm Bremas. Now, want in Sunia, and I know far phone, and I'll be whom you are phone also. Isaac. Kevin Buadu, Ipacho, salute you. God bless you too. Fashion dreams Isaac, onipa bi antimi mra wase. Obegusua dinkunim. Na onyame boshe bi wo fa wo bi ebebam. Me fie fo no munim minchi. Eye me wo fa no minuanom, me so anom kromantimi ambremase. Matwia fo obi aso. Abaye obrempon ne o mama awo wi ase. Na wo a mabehia wa bonten wodi be 2 years 1 year bi na de ahume no wo na wodi ahye otirim se ye be bro OPATAFUOR ase e be possible wo na wodi ahye otirim se wo be bre me mase wo betimi me o da na tiwani now touch them go and ask them. I'm more than a principality. Yamishra wati yamintre washi ewrade beguso e de waye nyuma kese omfi se o sorry ya na abaye de wayo yana mkan e se he obi a de mato anwa ma me 12 hours manwu ebeyi me de me to Patmos people so a usu obi wa asase so obetima Germany John Revelator ya chi na anwa mu 12 hours wanwu ye de Daniel wakotu jatabuom jatan kura hu omo no wa mo respect e say we senior men, they are untouchable men on earth, we can't touch them. Ade tie na okohia odifo Daniel a usu na obetimi ayi bibi e possible ya chi John Revelator e wa nwam ade tie wa nchi ye de na koto part for people so na ade tie na okohu John Revelator so na mabonten a wo se wo na obetimi abre nase ade ya wo ye ne wofa e na woni nam kansem hunu e be possible obi antimi mra wase forget wo mu e ko bedi wo mu ya Israel mi chira obi bia salute kono koda